Mebusem tidu nwɔtwe. Die wate ne ho no hwehwɛ ano yie daa. Na adepa biara yɛ no ahi. Ɔkwasea ni nhunumu ho anika. Na emom sɛ obeyi n'akoma adie. Ɔbɔnefoɔ ba a animtiabuo nso ba. Na adapa ne ahohora na enam. Nso a emu dɔ ne ɔbarima anum nsɛm. Asutene a ɛbɛyie ne nyansa bura. Ɛnyɛ sɛ wɔhwɛ ɔbɔnefoɔ anim. Na wɔdane ɔtreneeni asɛm ani atemmuo mu. Ɔkwasea no ma ntɔkwaba. Na n'afono frɛfrɛ asotoro. Ɔkwasea no ne sɛyɛ. Na n'ano fafa ne ne kra fidie. Asumkasɛm ne nsɛm te sɛ mfrimfrimadeɛ. Na esane kɔ ɔyɛfunu mpia mu. Die ɔtoto n'adwuma aseɛ nso. Ɔde sɛefoɔ nuane no. Abandenden ne Awurade din. Ɛnum na ɔtene ne dwane korɔ na ɔkora no. Ɔdefoɔ ahunyadeɛ ne kuro a ɛyɛ den. Na ɛte sɛ ɔfasu a ɛkorɔn n'adwene mu. Deɛ edi ɔsɛyɛ anim ne sɛ ɔbarima akoma ma ne ho soɔ. Na deɛ edi animonyam anim ne ahobraseɛ. Deɛ obua asɛm ansa na ɔteɛ no. Ɛyɛ agyimisɛm ne aniwuo ma no. Onipa honhom tumi soa yadeɛ. Na honhom a abotoɔ deɛ, hwan na obetumi asoa? Nhunumofoɔ akoma nya nimdeɛ. Na anyansafoɔ aso hwehwɛ nimdeɛ akyiri kwan. Onipa ɛyɛ deɛ bɔ kwan ma no. Na ɛde no ba nipa akɛseɛ anim. Deɛ ɔbɔ ne nkuro kane yɛ sɛ ɔteneni. Kosi sɛ ne yɔnko ba bɛpeepee mu. Ntonto pata ntɔkwa. Na ɛpae atumfoɔ ntam. Onua a wafom no sene kurodenden. Na ntɔkwa te sɛ abankɛseɛ akyiri adaban. Ɔbarima anum aba ma ne yafunu mee. N'anum no bayɛ mee no. Owuo ne nkwa wɔ tɛkyerɛma nsɛm. Na deɛ ɔdɔ no no bedi n'aba. Deɛ wanya yere no, wanya adepa, na wanya Awurade hɔ anisɔ. Kyɛw pa na ohiani de kasa. Na ɔdefoɔ bua asɛm denden. Deɛ ɔfa namfo pii no de sɛ ɔno ara ne ho. Nanso adamfo bi wɔ hɔ a ɔfa ho sene onua.